the 29th of May 2025 on here. We busa so on here. Ni nyina ne se bibia ye okay. Bibia be okay wate. E be okay. On mine no so far so good. Nyoma e kɔ n'anim te sɛ deɛ ɛpɛ no. Na ade a me fɛ ene governor of Bank of Ghana asɛm bi a wɔde atodwa. Ɛyɛ me fɛ, ɛyɛ me de. Osori anopa na ote sɛ yenya mpanyufo bi a omayɛ ready sɛ omobɛboa yɛn a na wade nyankopɔn ase na ne na medwene ho nam sɛ de bia yɛ ka ho asɛm a ɛyɛ na amanyɔfo no ma yɛ te sɛ ɔman no gye sɛ wode mfie bebree ansa no ama ɔman no ayɛ okay. But you must be near argue every day. The biani e kase. So we are serious. Ubeti me the 1 year. Asesa on mine no. The biana mi kasa asem no waha. But now konfosi de bi entoboasie. But me kase Donald Trump so be kaya. Me kase Donald Trump bayi. And di 1 month. And you who said Donald Trump. Oye. There was so chem. There was so stoppy. Sad de no. Ye beti mi aye. And I no pay. Donald Trump on your money be oye no. Enu bi na mehu say yera John Dramani Mahama oye. Inti na no pay. Me di aseda. Ene nkamfo ni aye ye. Ene ma yera John Dramani Mahama. Se infi bosumi enumpe. Enso Ghana ni timi hu se anye bia no. Baabi wo ho a wo hu se ne ho ahenhan no kakra. Say yana ni epo. Yeni anu MPP for the Russia and Ukraine. And na COVID-19. Russia and Ukraine for muguseko. Russia and Ukraine for gusoko. Enyaye. And so yebra John Mahama or ye juma. Menti bebia da say NDC communicators no. Omejina baby emma excuse save Russia and Ukraine. Kenya, Russia, and Ukraine. E-levy. Womu boye triswa miye hu se e-levy yentimi nyi. Yewra John Mahama amiye hu se e-levy ni year bibia nsi. Oni yewra to forcing. Say ni eka. Sa obe sori ano pano ama ɔman no nipa ni timi ka se we nti. Ene omo mu kopoti o meka no kra. Dollar no bar from no and a dollar got 10 11 hey within 5 months dollar every bear 16 17 no yatimia pushia about 10 11 10 yera John Mahama Nhyira me kan wona na me busa say hey economy ubetimi I was doubting you me fancy ye emre bi kra me busa sa wo ba be den if we say na no nsem ni nti na me hye da hu ekwan abefa so ama amemu na ya akono na so prove me wrong wa mama ni awu wa mama ehu se wo kotena afie no usua ade to aso saa amaye emma wutirimu nya ode yewra John Mahama every say wo hye ase say ya na nipa ne hye ase kanfo bebre a na sabi ase kanfo di afro ne kanfo atata de wo ye eye ni so Yanko the Bank of Ghana governor the way we see aka yenya papa bi efe na Addison oni kenuforiata ene na Akufo-Addo no mu kashia no me ye ho yira ye Bank of Ghana governor hwade bi a waka me pese me kenkan na me ma wo hu me se ena no pay me boyera John Dramani Mahama abaso ile bu yi free ho si bibia nsi Ghana ekoso betting taxi boys yi twa omu loto bibia ekoso dollar woman ba for me say business abroche for credit power chose to bo ase aban papa no say ne eka oye de etena ne akanfo de ye nuanu mo keka wa akire ho na oye ni say ni de ye politics normal yakwachi wei na hwan no normal and the man na tuo mu di ase
See a kochi we wa kochi we na ya fa we na was John Mahama yesi e normal because enye nen ye di BNI for so ankofo NDC for hu amane e wo soldiers ni BNI for nsem ni ya ko ransake ne sanyo e normal nti sanyo ma we e koso e normal de ntia MPP fo ani abri na no na NDC for nso kam e normal e yo ma na di o mo hontimi sanyo ma ne ba enhye da hame Nemo obi a wadi sika de e wo se mafia no ne se maka obi a wadi sika no mafia no so wadi sika nko a ye online ni sika ntia ne piakefo Public Interest Accountability Committee e ba twetwe nkomo no ma ba kire sika nko a ye wia wo man yi mu a sa sika ne ye si ano kwan a ke betimi de aye nneoma bebre ye rajo mahama nyame nhyira Amma say nimdie no ento aso saa menjai don't stop because o jaya beti enka o jaya ye be ya atamfo so utrimi ye wo de na afi nyoma na wahye ase no eti afaso a ye mu bi ye no benya problem enti don't stop mistake ni de obeye but menye ne te se na ano no if it's a benchmark ne ye na akufo ado the ntia say Ghana for nhyeda enka nyoma bebre entia wono ne say ye hwede na anu esi ye na wo de na wo ye ntimi nka say wafum mpa Ghana for no mu de achew efri say na de e-levy ye yen de na dollar ne ye yen no na business nyina na no pay mate say real estate fuyi ene wo mom ton cement ne iron rose ye ka cho mu se wo mom ton sa anyoma no enche wo ntete sa anyoma no so we ni e ka se obesori anopa no aban ye nhyehyeye a wo sori anopa obenya so mfaso enu bi na John Dramani Mahama yi Nhyira FM se wa sori anopa na president bi se me ye nneoma ma wo ho atɔ se bi ontimi mfa sika mbesi ebotom Nemo e-levy ni ate so na dollar ni ate so a na first ade no mitimi to ne 1000 na John Mahama nti mitimi to ne 700 a metimi de 300 na ye bibi na nse mi dollar kakra bi a na me kosesa e ko 13 ade a chi ya yes e ko 12 the same dollar no e ko 12 ba ku mienu bi e wo ho bi mansesa e be ko be 98 Nemo me to know about me after I call 13 no na mani agio but the swati eye dia me dollar ne swati nanso en ha me eye mani gie efri se de ode dollar no ekoto ade wa amano ne no obesave bebre sa wonti ase a enkane no de ohia $10,000 na ode akofa ade wa abontene no sa nipa no na anda na nado danko akufo ado no uhia 160,000 and now 170,000 which is 1.6 billion now di akwa akoto saa de no ene John Dramani Mahama nti saa nipa kro no obe yusu just 110 no di akwa akoto saa de no enti yewra John Mahama nti saa businessman no watimi save 50,000 oh 50,000 enti saa businessman no I feel 50,000 obetimi de bie na dwumam when na ye proper thinking enti yera Johnson Esiama doctor BOG governor tie de oka or say to those still holding dollars in anticipation of a return to old patterns of depreciation, I will say this plainly: the market has changed, the narrative has changed, the policy environment has changed. Yera governor Nyankopon Nhyira papa we MPP 14 omu tete na omu say wa ye den ye de ni ko prison papa we yo ba hwe sankrofo anwanwasem ne say MPP 4 tata to forcing economy ni ehwe yo MPP 4 tata Bank of Ghana governor yi papa yi ne policy nyoma e na yenya so mfaso yo o say mo amaya mo adwen say Ghana ye sika yi e de dollar ne be sa akosoro no o say mundue na say enyoma asesa nje se ukuta dollar asesa eno yewra mahama say wan hwe ya ebekọ 1 ono say 1.1 de usuru nti anya bia because e de Ghana so ye de nyoma kọ nti sabi emfan say dollar ne ye even once the
5 cities mpo a ɛyɛ because yɛde adeɛ kɔ a ɛboa yɛn aban papa no aban we ne ɛka ho asɛm asɛm a meka memfa ho sɛ ɔbɛka kyɛm sɛ ɔyɛ ndc ni sɛ ɛyɛ kae memfa deɛ woka no ho deɛ me deɛ ne m'ani afira mesɔre yɛ no na mahu sɛ aban bi ka kyerɛ sɛ E11 ne yɛyi a yɛbɛwu aban bi ka kyerɛ sɛ COVID-19 ɛne Russia ne Ukraine nti sɛ yɛtete nneɔma no so a problem bɛba na mmom aban bi aba ɛyɛ John Mahama ɔde ato forcing ɛne yɛwura Johnson CMA ka bom a sɛsei ɔmama dollar ɛba fam nneɔma ɛba fam nneɔma no a ne yɛtɔ no ɛmo no ne boɔ no ɛba fam ɛnkyɛ cement ne iron rods no nso ɛba fam nti saa mmerɛ yi sɛ bi wotan okodu a no ayi ne mmirika nyame nhyira yɛwura John Mahama sɛ yɛa ne yɛpɛ anya biara no woama me sika mpo a mekɔtɔ cement a sɛ na ɛyɛ 100 na ɛso te a mɛsɛvu sika iron rods no sɛ na ɛyɛ 9,000 a ɛba 8,000 a mesɛvu sika anwa na ne boɔ yɛ 1,000 no sɛ ɛba 700 na 600 a wamama sɛvu sika sɛ E11 meyi ne ɛteme na wayi afiri hɔ a saa sika no metumi de yɛ ade foforɔ sei ne ɛka nti John Mahama me yahu sɛ unhia 4 years na ɔde asesa ekuru obi nso te hɔ a we de ɛsɛ na hyɛseɛ nie nanso obi a onim na wasua de nim sɛ yɛwura John Mahama yi ɔnte sɛ naano John Mahama no president a ɔkasa a ɔyɛ very careful hwɛ na point is me hu bi da president a sɛ ɔde biribi ba abɔntene na dodoɔ na ɛka ho asɛm a ɔsemate magyae na ntansi o na nsɛn ɔbaa bi sɛ ɔnyɛ doctor ɛna ɔyɛ nso ɔyɛ doctor ɛna mo appointee no call National Health Insurance Board so akyire yi social media obi ase abayewa ne nyɛ doctor ɛndi na enu nansa na aban na tie na aban na asesa no ɛto de bi a bibi timi si na abɛnwa social media yɛmpɛ na aban na gyae enso minimi nuanom MPP fo a ankomo bɛkyerɛ wiase nyinaa ne brofo akɛse die nti a na akufo ado ayɛ saa na akufo ado ɛbɛto ayampia ɛkyerɛ yɛ nuanom kwa abrɛfo yi obi antimi ampa akyɛw ɛna edi omudam abusia ne de me kanie yɛwura John Mahama nyame nhyira sei ne ɛpɛ wama yɛ ni awu yɛn mu bi yɛ campaign tia of 2016 to kra yɛn to abakra ma open me memfa ma abakra ma open this year 2024 kra me kɔto abana me konkra nti ma ansa nto bi nti me no kokro me kokro me tu nsan ka bi da me to ma aba ma oda nanso wakyerɛ sɛ wasua de yire ho yɛde mpaebɔ ta wachi Omo mu wa kyɛn de momu nye dede normal ba de wo yɛ ne yɛpɛ to aso saa obi a wadi sika no mafia no Nhyira 104.5 Nhyira FM 104.5 and we are den Nhyira 104.5 na enra BBC